Obianimo no Johnny Borona Noriane Nume. I am no crabbing people watching you know. I want no Johnny Borubian, no, I say one day. I do Gripe, my minimanoa. I am no cries, a man in the Yebedina yeti onyamesem pakeni evangelist ojeura na ode ewradia sempa no abre oh eni die ni ahomra se bonsem kese pa eje Crusade manyam bonsem kese oh mamente wonsem bono obabia otibia hallelujah amen eni die ni ahomra se Yamema ene adofonoma yeshemu Kristum dodo a ete nka ewo efiefie moma yemfa ene eso enkase onyame ye na nadoye eho dada amen yeshe ye na urade Yesu Kristo ene wonyam ase bebre se wonam na dom ne mobruhunu so Reso paso ye difrem ye fiebem opomino mie no ho bai enanu mrei ade behia moyi ya behiam se bakofo ene ne ma ye nam atonto aso atontom ehye Kristo din ene monyamo a odofo ya wotemenka na esefata o ne sa ne nti yenka bi osu onyame ye na nado ye eho dada amen Sabrei meda eye yesofu pani ni mpani a eboni chidom nyina ase eye dwumadie kase a eye nkonkron ene mpani se yetusi ho na ye pagya Yesu Kristo ewo Antoakrom ha ede ma akra nyina no ene dwumadie yi ahyase yi wa ma me kwan se me no ma ne nkasa Kristo onhyira wonda amen adofonom ene dodo a etemenka se wo ofie ana wote yenka se me pachaw ye no ahyiam ewo ha wote yenkan ye babedi Yesu Kristo di din no adanse e de akyerew edi se wote yenka
enka ebeye manije ane awo ase ka wo be free wo fie wo katampa so na watwea ben na yinyina tie nkwagesem efrise Yesu Kristo a nenti wote ase nenti mesometi ase no opeye nyina agye hallelujah amen eya no kwari gidi asore a Kristo nam na nkonkoro so e dia betim eye can I say Antoakrom aha dia betim ha eya minu mienu kwagye ntia eti enna yahia mu yi bamaden ya no wa hanom saa kwapem eye memenda momenda eti ebia na nsuo na gugu awate agu so upia malaria de ho bajim nanso entonko ewo wona yeso eni yentena ewo nyame asemu na asempa no beka wie ye no mo gidie ewo ye na Awurade Yesu Kristo mo se wona asempa no so edo nsa beka ho na de wuto sini biada ewo wa brabom ewo Kristo mu no asempa nti enema asesa Kristo ometie yenda amen ya de kwaje sem na ba enti dodo a ewo kuradua mu nyina no mesra mu ya kra kwaje enti ana no kwari gidi asore abepiem ewo asase so ya je Yesu Kristo di ya je wonkonkunu di ya je ensuo mu asubodi ani agidi sa Yesu Kristo besa babio na oba obefa hotefo ede na kona hiniem ntimemu ya se ya ya bosonsonfo inshanka oba de din da amen enana tui a ya hyiamu yi menu betu anamon kakra bi enasampa be bachaw menu be kanu matu din se huhum fam atade be na hyew ya odi kopie Kristo anim huhum fam atade be na hyew hallelujah amen ebra onyankopon ebu oni wiase na obo onipa ebe transasi so no de atade bi ehye onipa ya sa atade no na eye huma atade a ehoti na se opesa oba nipa nchen na oni ne bedi nkoma through atade na ehye omu nti no na watimi aba nipa nchen Ishanka oba de da amen Dieni kan hwe asem bi Genesis chapter 2 verse number 17 na ansana sa atade wei ebe hye nipa ama onyankopon atimi ni nipa be din sawoso ewo edin tromo no wode ahyedie bi emma nipa yenhwe ho asem yengo Genesis chapter 2 verse 17 yes na papa ne bone ho nimde adua no de eti ebra yana jenkwa pa Yesu Kristo woni eje nyankopon ekabo mu a omupo wiase na omupo onipa be transase wesu de mra ene ahyede ema wonipa ewo edin tromo nti ahyede no ana okache won se papa ne bone ho nimde adua no de papa ne bone ho nimde adua de eni mamuni efrise eda mu bedi bie no eda mo betimo nsa akadua ni bi pa wo na mo bewu hallelujah amen ya na bi no madwe on se eyadwumamo na Adam na yire Hawa ekoboy enya nokure eyadua bakan hallelujah amen me se adofo no ma yahia mu dodo atemenka awa afiafiem bibisa wo se ho fam atade ba na hyewo a wodi kopie Kristo anim atade ba na hyewo ho fam hallelujah amen onza honam fam no ubi hia wo bia no wo hya atade ya hia mu so obi ahya atade na mebo genti ne hya atade genti hya atade ne se de bia wa hohora anase wada pa anya de bayi enna adie ti ne hya atade
Iti bodam ni kura no. A wo fa aduane wo fom di no, wo be hia na atade hye. Kristo fa ba ne nche. Amen. So ne utu ani hwe wiase a. Ebinom wona fam atade a esese ko mo hye no ne kwan so no. Ewiase nti o matri nyame asem. Be hia obabasia na ni kaketo bi na hye no de nam. Hallelujah. Amen. Be hia brante na jeans ya hye no ye twetwa mu nyina sitire ubisa na jeans ne efra no crazy jeans. Na je say ono ankasa na mo no wodi ka declare no so ye bodamfo. Christopher wiase bɔ ne nkyɛ. Amen. Eti abra Onyankopɔn ebo wiase na ɔde ahyɛde we ema nipa no. Yɛhwɛ. Kɔ. Genesis chapter 2 verse 17. Aha. Na papa ne bɔne hu nim de adua no de. Ti papa ne bɔne hu nim de adua de. Eni efrisa. Ɛda bɛdi bie no. Ɛda onipa bɛtew nsa ka bi pɛ. Wo na bɛwu. Ewo na bɛwu. Verse 18. Yes. Na Awurade Nyankopɔn ka sɛ. Hallelujah. Amen. Nabonsam adikai ewo eturom ho. Aba. Nti ɔkɔhyɛ dua nim. Onyankopɔn sɛ no yɛ na ade fa no. Wɔde asɛm bi kyerɛ wa ɔno nye bibia na ɔkyerɛkyerɛ mu. Dabi. Wɔka sɛ ya final. Hallelujah. Amen. Sɛ sɛ on sɛ akɔduru baabi sɛ enipa binom te asase wɔ so a ɔmato nkonkoro ato atwene ana trɔnsɛm na daw no ɔmankasa de ɔmatwɛn ɛna akyerɛkyerɛ. Aba. Etikese. Isusu sɛ medwen sɛ nti obi timi de n'adwene ɛdane baaboro. Aba. Na ɔkyerɛ honam adwene. Nhyɛnka ɔba de din. Amen. Me say honhom fam atade bɛ na hyɛw. Ya ko pie Kristo ani. Hallelujah. Amen. Ya go. Genesis chapter 2 verse 18. Yes. Na Awurade Nyankopɔn ka sɛ. Eti ɔka sɛ Ɛnyɛ so onipa nko atena. ɛni kwan sɛ onipa nko atena. Mɛyɛ ne nsa so boafo mama no. Hallelujah. Amen. Eti ɛbrɛ a ɔde ahyɛdeɛ wei ɛma onipa ne ne yere no. Ɔbɔnfoɔ no ɛbɛhyɛ aduanim ɛfa nada kwan so ɛma wɔ nipa ɛne ne yere ɛto Nyankopɔn mmra. Eti ɛbrɛ a wɔmoto mmra ne pɛ ɛna honhom atade a Onyankopɔn ɛde hyɛ nipa no honhom no ɛworo kɔɛ. Kristo fa wiase bɔ ne nkyɛ. Amen. Wɔdɔfoɔ ewiase wɔ na yɛte mu no ahom bi a ɛmfiri Kristo adi kan wɔ asase wɔ so wɔn mo bɛta nyina ne sɛ wɔn bɛ sɔre etia nipa so ntwie wɔn de ɔhaw ɛne amaneɛ ɛbɛto nipa so sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛbɛwɔ ntwɛtwɛdɛ ɛwɔ asase yi so na atemu da Onyankopɔn sɛ ne saafo nyina kɔgu dem ahye wɔn eti deɛ ɛbɛyɛ na Kristo ɔma yɛ ɛtɔ so mmienu no sɛ opie a atade kronkron a wɔde hyɛ nipa binom a wɔn tumi ne nante yɛ no ebi bɛhyɛ yɛn ti ɛna nanadwi yɛahyia mu ikanfo Kristo ama wate nhyɛnka ɔba deɛ din. Amen. Nti abere a onipa ɛne ne yere ɛto apam wei no ɛna honhom atadeɛ no ɛworɔ yɛ. Genesis chapter 3 verse number 6 yɛnkɔ. Genesis chapter 3 verse number 6 yɛnkɔ. Na ɔbaa no hunu sɛ dua no yɛ sɛ wɔdie. Eti ɔbaa no wɔwɔ ne daadaa no a ohun sɛ dua no ɛsɛ sɛ wɔte bi di no ɛdeɛ na esi yɛ. Ɛyɛ n'aniwa fɛ. Ɛyɛ n'aniwa fɛ. Na dua no yɛ akɔnɔ. Na ɛsan yɛ akɔnɔ nso. Na ɛbɛte ani. Hallelujah. Amen. Ɔn sɛ baabi a wiase aduro no saa na ɛkɔ. Sɛ afɛfɛdeɛ na aba wiase. Afɛfɛdeɛ nneɛma a ɛtwe bɔne ebire nipa ɛna aba asase yi so. Aniwa kɔnɔ. Hallelujah. Amen. Sɛ ɛno na eku nipa sese. Aniwa kɔnɔ. Sɛ bɔnsɛm abɛtena nipa ani kɔ sua so. Nhyɛnka ɔbaa deɛ ni. Amen. Nti ɔbaa bi tumi kɔ yi ase. Awɔse ma ne tirim o. Sɛ asɛm asi a wɔda hɔ yi. Ɛma awuraho sɛ wɔwuo. Na mede yɛ nkaeɛ anaasɛ mehwɛ so koraa de asesam abrabɔ. Na mmom ayi anase na ɔnam na ɔkura fon. Ana ɔpɛ kabasai. Hallelujah. Amen. Ɔpɛ kaba ɔpam. Mese hu fam atade bɛ na hyɛw. Ya de kopie Kristo anim.
Jeme so amen. Amen. Get it out your Genesis chapter 3 verse 6. Yes. Na biade beti ani. Na obani ruse dua no tibidia na ni bete. Enti wote na bani bidi. Eti wote na bani bidi. Na wode bi mani kunu so aka na hono so. The bema no aka no so o mani bidi. Na no so di. Yes. Verse 7. Na one brand ni piepie. Ti nyame asam say wonum ani ebuebue. Na wo hunu so wode dadaja. Anu wo hunu so ade be. Wode dadaja. Hallelujah. Amen. Etoda ya na enipa bese eyese ye ne abiebie. Anameboa. Je ufre kurase ebe kumase foforo na onim kumase life wa. Wo mo muti kumase. Wo ne beba ho so no na ye wiawo. Wodam kejetia ofun na ihye ogoto. Kristo fa bana nche. Amen. Kwabra ni temi de banchi aba. Kikasi ani za na ode aye iPhone 13 Pro Max. Na oton. Just get it. Kristo fa bana nche. Amen. Bra, adofonam. Ya de ade nyina gogo pe Kristo animu o. Na obia benya na braba, oba no asase so akatua. Unuma ne sai. Wa braba de sai. Shanka oba de ni. Amen. Get it out your car. What you say? Yes. Na one brand ni piepie. One ba no ani buebue. Na wo hunu so wode dadaja. Hallelujah. Amen. Ya kan ni bia e wo wiase a enam bone so enama e wiase ni bia ba he. Aba bone. Yes. Yes. Bone nya de pa. Dabi. Obi tina bone mu a na ni bia wo wiase fam. Aba. Eto odi bone e won suro. Dabi. Wo tunyi sagua won suro. Shanka oba de ni. Amen. Wo finsia bo bi tia ma na wu a ne yam hyehye no. Bisa bone e bie na niwa. Kristo fa bone nche. Amen. Genesis chapter 3 verse 7. Yes. Na one brand ni piepie. Eto won mo ba no ani buebue. Na wo hunu so wode dadaja. Wo mo hunu so mo de dadaja. Na opempa brand man hande yen katani mu fa. Ti ebra omo edadaja no ana omo pam brodo ma habai. Yen katani mu fa. Ede yen katani mu efa ko. Verse 8. Yes. Na ebro te wade Nyankopon ka so nam to mo anwum na mfrɛ mu. Eti ebra omo ye sa ne ma we nyina wie no. Ena omo ti Onyankopon ka se wonam anwum na mfrɛ mu. wonam anwumre mfrɛ. Yes. Nyankopon be sere nipa. Aba. Abofo ka ho. Aba. Kristo din chem. Yes. Adofonom. Hu hiama urade o. Etoda na ebinuma dwen won se ba bia abrabo adina koduro no bibia asai enya no kure so ba di Kristo de na natui na wode wa brabo abehye ne nsa obawusu nkonua bi ato atwe. Amen. Na ode enumonyam tade fufuro bi behye. Amen. Shanka oba de ni. Amen. Yete do atweko. Genesis chapter 3 verse 8b. Yes. Na ebro nipa ne yete awade nka no. Nti ebre bi soin na Israel Nyankopon etua na mo ba nipa nkyɛn ene ni bedin komo. Adam oba edi drum ha yi ma ye bibia wie de je woni wo yere ede ne hia mo. Adam so bibia hia bibia kama. Hallelujah. Amen. Ya na awurade wo pepa se nka obeben ye na woni ye abetena se abisebise niema haye ne kwa yama. Said your batting nya kokodro ba wo chen eno bedin komo no waka ne hia de de kire on sa no Nyankopon so wote nanso huhum no wotu na ni hweye na obana tempo se obeba ye nkyeye a enema nkoyi wasa akotena na hini Kristo fe yaba ne nkyeye. Amen. Yeto da chokwa na onipa ne yiri ko hunta frɛ wode Nyankopon anim nti abra onipa ane na yiri te Onyankopon nka no esuro enti omo ye de bayi omuko huntai omko hintai efro Nyankopon anim efro Nyankopon anim ewo turum ho nuanim ewo turum nuanim na awurade Nyankopon frɛ wonipa no enti Onyankopon tia mu afrɛ wonipa anu ɔka kyerɛ no sɛ anu ɔka kyerɛ no sɛ wo he onipa wai anu ɔbua sɛ no sɛ anu ɔbua ka kyerɛ Onyankopon sɛ ɛbra mete wo ka wo turum ho no ɛbra mete wo nka ɛwɔ edin turum ho no misuroi efiri sɛ medadagya enti medwane firi w'anim kɔ huntai Kristo mfa wiase bɔ ne nkyɛ. Amen. Kristo Yesu mfa wiase bɔ ne nkyɛ. Amen. One kind mogya a obɛhwie gu Calvary no. Amen. No nsanka na bufuo. Amen. Bɔne nya ne pa. Bɔne nyɛ.
Christopher Manenche. Amen. Bonia Adam one in a year and 3 yentino. Woman Johnny and free on Yangupanim, if we say, not Omuda de Ja. Woman Tadia, I have Krokra, and on Yangupon Hasso, not on the Benny Pancha and the Bedin Common, Boninti, Awatu. Yes, Adia, Hong Kong Kruchi, Krisochi, Onyangupochi, so I say, yes, and at the Jadie, yes, yes, Christo or the Jadie. It is all your banner, Tiana would. It ran a Juna Kodana, but Jai Kodano about the Ja. Hong Kong Kuntime Manche. Hallelujah. Amen. Well, here, no one sakra what here. Demons who baba waro. Not to be bien to me, and you. Jepinma Moya San, once summer drink. Amen. Amen. When you go upon the new share at the Jadie, and Utina de Biano, on Yangupo anymore. Where you are bar, as I said, we see you. Where you are Bama, as I said, we see you. Now, one Nanti Kurunkurim. Na Euradi to me at me abel. Ishanko badi da. Amen. Tosobra. Genesis chapter 3 verse 10. Yes. No, okay say. No can say. Abraham te won kan woturo mu hono. Abraham te won kan o edin trom hono. Misroi. Efri say. Medadaja. Enti me dwane firi woni ko huntai. Hallelujah. Amen. Nti o kan to aso a. Ebra onipa etimi kan sakasa no. Onyankopon firi awmetie ni yamu atome onipa ene ne yere if say o manye o momfo nso antu Christopher Banenche. Amen. Sa wotem nka na woye boni bia beka ho asem kire asofo mpadinfo entambo ni mfa mobra entambo ni mfa ntan Christopher sa woye sa God spirit enter me ma wonchen eno metena na waboa so wufam atade be hye ya de kopi Crusade eti abra Onyagopon atumi onipa ane na yire ewo bone a omoye ya omanyo omfunsu antum no ufiri ho ene wopam onipa ane na yire kura firi edi tumo na wo kire om se monko sase a yi mu firi no Ebra Onyagopon akọ soro no Adam anhu Nyagopon nim biem kopem bra Adam wuye be ka wasam Ebra Adam ne yere afum isu asem no Onyagopon tumo mu wiye no Adam ade awrawo etena asase so ne nkwa dodo a Onyagopon susuma no Onyagopon amesira nipa biew Onyagopon ameye bi papa bi amani pa biew adofo no anu nyamema yemoye na Yesu Kristo asese odi no mo ja baje yi amen bra ne nchen wate wiase ni ade pa bi ama Janka ba de din amen ite Adam ade awraho akọ asase ase ewo nisuom na bra bo nyina sai ite ebra Onyagopon eja Adam ene ne yire ho ekoye no te say o ma ba ye honam ite ebra ba ye honam pe ena Lucifer odadafo no onya kwan ba ni panche e wo aid in true nti Adam nhyase se owo ne ma ti de bapani bema owo mu no ne yefra no Cain so ta se yes Adam odikan wo manko a nti ema ne wo na chi ena obawu Cain ena owo Hebeka yes wo mba ye honam esa honam na omu be ye nti no ema satan ebe taking control awo wanu ma brabo so nti efiri Adam no mu ne yire so ebe si na sefo a omu wo mu nyina afei bone na omudie Nyankopon twani agyawo to huwa ni mudi na esese wode ebufuo honhom hye omu a wode awura mu enu bi na odi ka de ma Cain hallelujah amen huwa ni mudi na wo se atwamamo a na ode honhom no
Edwamande no wo de awura wo mu. Krono a no wo de awura mu. Nyinsei tuguo honhom no wo de awura mu. Hallelujah. Amen. And some we honhom so just here. Yes. Na odi awura mu. Ti oni ba bebre wonu mu a na asase e betena so yi no. Wonu ankasa atemi yi adwuma enye sika pa. Se sika no wonfa nwen nsama ne nsan ya. Glass emfiri ni nsam ensi fom da. Adofonom ewiase we en hokwa. Se waba ya nchen anasa wotemi nka e ofia. Se wo fam atade be na hyew. Na Satan to me edi nipa so akodu level bi ema eye owura bi a ye frɛ ni Enoch wano na tena sidin wo sadie no ohunu sɛ enye sɛn na Onyankopɔn ebo wiase ene nipa sɛ ya brabɔ mɛyɛ saa ena ne yawudie ena ne basabasa ye to trezi history eno ohunu sɛ enfonso a Adam ene ne yere ayenie ena akɔfa wo haw ene amane aba di Enoch penso anu ono de oni ne fiefuo to mu si wo se on be hwesa Onyankopɔn wei akira kwai na duabo a eda adasa so no omo de afiri wo mabrabo so Kristo meje mfi Satan sem da amen se wo foma tade be na hyew jamfancha ye yabani bia ye jamfancha bani bia mi ye yo jamfancha kata tienu fancha ye bani bia mi ye jamfancha bani bia mi ye jamfancha fa bani chaina wechi banu ya no do nyame fa ya bani chaina adama fa ya bani Amen. Amen. Se Kristo Yesu amehu ye mobo no amfa bone ancha enipa nyina be wiesa. Oh. Itena wonam pani nsaso. Ade no kware giri asore aba kuroduam ha. Adofonom mama ye nsom ye wate. Yo. Akanga kirabi na ewiase wei akwana wie yo. Wiase we ka krabi na akwana wie ye. Se wa ngba nkoto Kristo a oba beto. Yes. Na se obeto na atade a hyew se enhoa na ehonte a ebede ene watima kɔ ne nkyɛn. Iti abra Satan asɔriti anipa na wɔde honam atade a ɛyɛ nkekan ne bɔne ahodoɔ ɛhyɛ asɛ sɛ ɔde gu anipa abrabɔ so. Anipa hyɛ aseɛ ɛyɛ nneɛma basaa. Nti ahonhom no yɛ ɛwɔ Satan gyina mu no ɛsɔ ɛmonipiliti eti anipa. So kan turo no a demons no ɛba no na nya bonsam ko a abofuo bi ɛka ne ho. To mu disande no ebi kwatena aboom, ebi kwatena ensuom, ebi kwatena enua ene humam, ene bi ka awiem, ene bi nso abetena tena nipam ye no motie ana ye no mote ne ye no mokoba. Hallelujah. Amen. Eno na ye janum a wo motikyire ye musua hodoa no sabre no o manfa Kristo eno Nyankopɔn asɛm anya hwee eto mu kotutu abosom
Womu kwa ushe nyame foforo tira kwai so jase. Yes. Ani bedua emusua sade abaya. Womu nso ebetimi akọ omanim ewo omu niema bi a omu pese omu yem. Bonsam nchade kwa. Nchade kwa. It say oh ha na enema bi chi atire wo so. Na obi tofo sai. Mengo hwamua emfiri konfo bi nkyai a odofo menko. Menko. Wodo kra na ko sande. Nimu bia. Ishanka obade ni. Amen. Enti abusua yabade tamu no. Ahombone adikan wa asase so. Enti wo ma hyase ato sa ewiase abrabobone ani mu nkobesie agu nipa so. Enti sa Kristo hu maba na wantimi amani mu anasa wa amane ntai a abraba enya wode to tetefo no so adam pensofo no na ode bi ato so na wo bre Timika say obitiye o ebusuam yaye ne say wonye oba huhum fam enso onu anka say oye bema bran hallelujah amen wogina ho a wo hesiro siti a ube wu na ngase bia o skam pempem enso kapre kro ni bi ni kapre ni nuano ma ene no aduane mba ne bi okọ galamse site ba se ni nua ba anya na aduane a obuada uhia Christ ni kapre hallelujah amen wa yo ba ewe na busuam yo maybe onuma abusuam wo firi mu no enmo nyamfo manko ana onyankopon ede omo aba abusuam na so be mentimi fa kawa enhye ne nsa dabi Sabia wodia cameo Sabia wodia Saminso Aya nukra wabuza jiruda Muhammad nyame fani baye Sabia Cameo Aya nukra wabuza junina mwana na nyame fane meye Kama si nyamia Sabia Amen. Amen. Ojuntune system ye wodia Ewurade hyamenso. Ewurade nhye wonso. Amen. Onam si Kristo nhye wonso. Amen. Honhom fam atade be na hye. Atade be na hye. Wona nwene ho. Awo nkura nan. Enye se be ma na oni bio. Apre bia obeka che so obeye ho ade bia no. Na yare ate asi nkura no so. Uhia Kristo. If you say, Abushana would tamuno, Yampa said when Yaman, there be Shanka body. Amen. Yo, the baby one, or be better me a son of Bossai, or Datina, bra, Namimo Sika, never go Ura Jumem. I never change was a man of Cameboa, a boy, promise and fee. Yet the Huma Tadia, and ya ashell. So, Mirawa Brabum. Shanko body. Amen. Yo abusuamu ma ya twahia ade ato osai obia ubesi so abusuamu ma wo ye bema bia no wunya amru 50 years esesi yesiew abusuamu apambone 50 yimna mega cheo wunya 50 years emro so dise wa ma Kristo na wa mfa ni tumi so ta se ampan konua we amfiri wo so a wo brebe so obekọ na obesa ko huna ma na wa asamado we say wabra ba boy no one for Kristo anka ho orofo be say Satan wodi ka wa asase so make us say hwe waseta anu abrabom hwe niam a akutia wo hwe abrabom se ne sitie hwe se de sisie momia ma Kristo nchai amen wa yo tonfo wasesa shabre Shanka body in there. Amen. So tane batoa no a
what the two me be home by. So I say, yes. So can it but one what the two me be a friend in time and says, and my pad ma'am. A year back when you're from our trim kunya. A year back fear. One ya suma Emma Cobamana. Ya want to Tuyana. Na offer Babako. What can I? A year time no so ya or no VH latest wine. You are to voom, no diabisi. Okwachano go ahead and wedding. Hallelujah. Amen. What the sad, no abra say. The piano a busham quasiampani. Asma who can a womb, Nanso a huchirenti, yam found some Yahweh. Mr. Dofram, who from Ataraban show. Waiting a young to Christo, so I say, what about as far as so? And what may you to me at the Atire? Sayambran and Chai, now a busham contonchia, Yaditamwa, a home and free Christo, Eddie Abusianos essay and when Yamini Shirano, Yaban in China, or Bel Rosa at the one in the free Abrabaso. Brown in China, Nayan Sum Christo and Unqua. Shanka about the Amen. Enti sir, as I say better as you know, sir, you will be better as you say King Cray. Now one shake Christo to me and Chiraquai. Now I found one mano. Now I'm a Jin Soma Subo, na Christo and Yan or whom Adam Bonnie Wunsun Sanso. And your Busiomo no mea, a did the Birmus one. Satadian, a biba shell automatically. So as yes, I automatically now Beshel. Now Beshel see a woo, Nashel. You will go on one man, say, ready be when you whom one. Your friend be soon police, Ukraban would do it. Obey make sure will be a home about that. Quack yet more galam say, would the machines basis so as say, Umachaki is cow home, as Umber to Umbercoran at Anya walk, I am young one. You born man, home made dinner chill, your frano, the spirit of chicken. The spirit of chicken. Yes. Such a chicken, Yakoko. Oh no, Saho home at the palm one will hit him. I a bit watch. On so to me, Bob, one your man, sab. I do brass and can would to be one more of the boom. Now, Diego. The spirit of chicken. A demon and would do it. Mommy, Christo, Tayo. What could a tumia or the power Germany pa? You shan't go about it. Amen. One Macristom. No one found to me, I'm Wawa. Demons who could to me, sell young woman. Best Selma. Your brother, baby, about woman in the Riasa. Any crowd, young man, I'm one and I say, woman, you know. Like us all knew we are a new one. And you knew a demo be a operative, spirit to be no operative. Onum Tramo, a spirit no operative. And Sateria. Atenka opemu kokole ke mafia atemuda K20 striker Shisubites. Hallelujah. Amen. Sa hombone ntiumu ana tumi bi ana enye se on na control wo a o mosa bra ne dra. Enuti na Yesu Kristo apsa oba beje nkwa. Ti bra ne nchen. Na sa enungwasa atade a ebisa wo a Woko ni ma enye yie na utimi nya bibia wa brabom no brekiso nchana na twi amen na owo tumi a wode wuro santare bonu ni nyina tugu ese otrene atade tenano Isaiah ebra Kristo hu ni mobo na wotwani free wiase aba Kristo nchana no Isaiah Yesu Kristo ede huhuma tade kronkron ni be share said be obetimi abotrene bra na obetimi ni Kristo tuma anante Isaiah 61:10 yango Isaiah chapter 61 yes verse number 10 Isaiah 61 verse number 10 yes
What you say? Isaiah 61 verse 10. Na Awurade mu na me ho sepa me. Tio. Ebra Isaiah. Awurade hu ne mobo. Yes. Na ode na bra bo nyina ema Kristo no. Yehwe asem a Isaiah ekan. Kom. Awurade Nyankopɔn mu na me ho sepa me. Ti Isaiah trusting was no. Esasa me de me life ema Kristo. Amba. Na obeteki abrabo no. Yes. Ti ebra Isaiah no ma Kristo no. Anu ase awurade mu na me de bae. Me ho sepa me. Me ho sepa me. Na me Nyankopɔn mu na me kra di ahurusie. Na me Nyankopɔn mu na me de bae. Me kra di ahurusie. Hallelujah. Amen. Jirini ya wote ha ya mo ni nyi se o ye jirini. Mo ni nye be glad. Mo ni nye. O Kristo ni mo ni nyi sa Kristo afraw. So ta say. Yes. Okọ asori biara asori ope. Tam ope no okọ asori. Aseme si aka se a kire mi timaja asori no. Ewe ma mehwe me. Hallelujah. Amen. Say what is some mentality ni hye wadwene mu a wo be bra to agu. Kristo sompa eso wo mfaso. Amba. Nti momeyeme ye nka e wo Kristo ho. Yes. Na adepa bia amma wo bia wode Kristo aye na basa. Dabi. Ho mo se adepa bia mo se nipa kro. Dabi. Momiye ni Kristo achi wo nukuram. Shanka oba de ni. Amen. Trust that menua. Isaiah chapter 61 verse 10. Yes. Was in Awurade mu na me ho sepa me. Isaiah say awurade mu na me ho sepa me. Na me Nyankopɔn mu na me kra di ahurusie. Na onyankopɔn mu na ne kra di ahurusie. Efri say. Wode nkwagye atade ahyɛ me. Isaiah so ade de bai. Nkwagye atade ahyɛ me. Hallelujah. Amen. Nkwagye atade ahyɛ me. Wode ahyɛ Isaiah. Isaiah Kristo de nkwagye atade ahyɛ no no. Na ni gye. Amba. Na ni gye. Nkwagye atade no bi hyɛ. Nkwagye atade no bi sa ho e bi hyɛ. Se bi hyɛ wo de a bra na Kristo emfa ya sofo mpani so. Ne enkobo wasu na huhum atade kronkron no e bi bɛhyɛ. Nkwagye atade no e bi bɛhyɛ. Eno na Peter hyɛ bi. Eno na Paul hyɛ bi. Eno na Isaiah no nyina hyɛ bi a wo mu de nam ya atena Kristo fie ɛhyɛ Kristo animonyam adofo nom nkwagye brenini. Nkwagye brenini. Ahuma urade. Anything can happen to your life. Abamu mpanifo nipa nwotwe meboa eja. Omo ba area ha ba bi osesai. Obi a wono ankasa woni fie. Owo ne car. Land Cruisers. So ta say aduane a wo pe ene wodi. Oyare a ono no nye Ghana doctors ene hwe no. E bi okwa China. Okwa America. Germany specialist Dubai na yakwa akohwe ne kama owi a no the emergency flight no asaba jasem dio anopa penifo wo bia ye call team pampa obi a dibia sitire o makọ furu play obi ahu de ye o mani bo omo so no na o ma hye dwurube nipa dasani a owo ne bibidi wabɔ ne bra tia hayo ekowi asia no adofo nom na yasesa nipa dasani a wo hwanu manyama wabɔ bra nipa bu no enye Jesus Christ so betima chia ne nsem yasesa no edi na gubotom ya huni frumpo ene yasie andiji ani asasi subiemwe yeah andiji adi ebini asasi subiemwe Nani tia wachana so arewo kwa wonipa ben wonipa ben ya wonipa wonyameno aniji ani asasi subiemwa I want to be the assassins of you. And I need you to watch out.
Biniano, Yaprequaim, Biniano, Yaprequaim, Biniano, Yaprequaim, Usuni Hobio, Yaprequaim, Wadi Hobio, Yaprequaim, everyone the Yaprequaim, Conconsani Go, Yaprequaim, Jama Morning Go, Yaprequaim, Efia Yakoy, Yaprequaim, Adijiankwa, Yaprequaim, Efia Yakoy, Yaprequaim, Yaliani Hobio, Yaprequaim, Yaprequaim, Usuni Ho, Edina onipa ebenya ewiase we munam famu etimede asesa amane krankwaje ji Yesu Kristo aba ofa no a obema dankwa yempanimfo yi ewuo ni nguase ewuo ni awrehowo se o makogu botom eda ye yo mayi hwe adaka esisi ho ane bo den ani decoration ya se ubie adaka ni mu a eye dompe ene nso ene gum nipa hwe wo wiye nipa hwe wo wiye jo betrel say ya ama satan ade wiase atade bone ahyew na wo kra na kohuna ma ede di akire ti abra azaya aba Kristo mu no de na siye Awurade mu na me ho sapa me. awurade mu na mo sapa me Na me Nyankopɔn mu na me kra di ahurusie. nyankopɔn mu na mkra di ahurusie Efisɛ wɔde nkwagye atade ahyɛ me. wade nkwaji atade ahye me Na wɔde tene batakari nso asi me. an wade tene batakari so area bai Asi me. hallelujah Amen. it is ya bowa so na ubeye Kristo ni anasa uba Kristo mu a ade atoso mienu ahiama nipa eye tene ne abrabo Aba bebre nti mo tene ne bra sese Dabi. Bone nketenkete. so that say kasa bi enenam ewiase adifo atrofo na eka achechefo atrofo na eka Neka. asofo atrofo ene de sankyerechire nenam Aba. say adom ene Kristo de ba bedie Adom wɔde bɛgye. one same forever Forever. sofo obi obekasa kasa na kire obi ana ka kire ne say evangelist David owo true faith aye ne be hia na do program say wo boa Boa bon. wo ye trofo Trofo. wo ye antichrist Aba. hallelujah Amen. ya kan domu a on Christ adom ye adwuma e wo nipa braba so bra wo te ase wu a udwuma di asi ye betekire udwuma di nyina no na edi wachi ntina Bible say yo nipa bi wo na Revelation so kan e wonuma ene di wachi Revelation chapter 13 verse men ka ho eti adom no woni Yesu Kristo Aba. eti yate ase na sese yetimi genedi so ta ase na yetimi ne nante e wo tini nim se wantima mo tene na ebra e be na kronkron no wantima kowuram ti asofie o tempra ti asoda yenye ne ho ade what you saw them ewiase abraba aya chiwoni onyankopon nim no eno bi na ebinum ebo beshe no mowure akobo meshe gu ni tiri so emu brown emu yellow emu violet emu green orofo heaven me pamcho ye de wiase no ekro Kristo bae no onyankopon oma yete ase se enwi mienu pe no oyeye tuntum ana fita owie no tie se ye tiri nwi wonim dodo ye guti so efrehin hallelujah Amen. ye de ade nyina bo ko pe Kristo ani mu o Aba. nti wo se eda no obaka tie nipa bi se momfiri me so nko mo a moye niema entene Bible so say ade bi a entene bi aso eye bone Aba. se Kristo nkwaje ni bi aso ye so na ya bani mu a me pamchaw ahobrasiem ena na tui momie mu ne se enkwaje enche bibia akakra bi na de obeba no no aba humfo matade be na hyem no mienu ubon ma huma tade e hye no fita onyankopon de hye no ne de sese asene Isaiah say na ne je se wode tene ni atade Ehye me. ahye no
na wɔde tene batakari nso asi mu ana wɔde tene batakari nso ahyɛ no sɛ ifukuro keka ne ho mpɔ sɛ ayefurukunu a ɔkeka no akɔhyia ne kunu ɛne ayefuro wɔde nwene ahyehyɛ ne ho ɛne ayefuro a wɔde nwene adeɛ bɛyɛ ahyehyɛ no hallelujah amen ɛti woba kristo mu a turu asubɔ ɛne ho nkonkron diem ɛne awurade adidie ɛne ne nkyerɛkyerɛ no na adwira ho kama ti spiritually no na yɛde atade fitaa hyɛw ankekan bi ankekan ɛso obi ti kristo mu obi wɔ ha obi tie ɛwɔ fie dɛti wɔyere hallelujah amen obuɔ ma ne deɛ atete yɛwɔ nipa bi wɔn so a wɔn atade a kristo de hyɛ wɔn no wɔbaa bi aworɔ ɛde akɔgu mpase ɔbaa bi aworɔ ne deɛ ɛmɛɛma binom ɔbɛkɔ no wɔbu nkotodwe na wɔde ntɛkyerɛma nam ɔbaa ase yɛworɔ watade awie wo deɛ deɛ sɛ ɛɛtaa koraa yɛworɔ yɛakyɛ kristo fa wiase bɔ ne nkyɛ amen eti yesu kristo wɔyɛ nkwagye awura nti adɔfo nom obi a wotie bi a wonim ne biara no menam awurade asɛm so ɛkamfo no ɛde ama wo sɛ yɛnti no ɔbaeɛ wɔbaa sɛ ɔbɛworɔ atade bɔne a yɛbusua a yɛde da mu ahombɔne ɛde ahyehyɛ yɛn wo nana no wɔyɛ very wicked yes tumi a ɔpɛ so ɔpɛ ɛde kɔnka abusua no nti ana ɔkɔɔ baabi na ɔkɔgye aduro ana ɔde asɛe abusua no anim onyam nyinaa wabusua mu obi ntu kwa ada deɛ watu kwae kɔ akyire paa yɛ nkran so a wɔkɔɔyɛ no so ɔyɛ shoe shine abrabɔ wei ɛkɔyie wote nkran dodɔ prapra mu na ateɛ shoe shine ana ɔyɛ ɛyie ba fie na akɔhwɛ obituary nneɛma a yɛahyehyɛ a ne ɛbobɔ din no Mr. Benson sɛhwi akɔntɔmmra farmer ɛdakye baafoɔ ɔno nso so ɛwɔ boodie sɛhwi boodie ɔno nso koko krakye yɛsɛ ɔno na ɛyɛ family sikani paa ɔso kura no ɛyie no woka sɛ wɔmfa sika mmra a wɔse koko ne yɛmie aban fa sika mae hallelujah amen na yɛbobɔ ba eti wobɛwuridi ɛyie no background no ɛnya deɛ sɛ ɛyie no nsa akora bɛba hallelujah amen na wokɔ wɔn mu a wɔn ayie no yɛyi kron ɛka ne sɛ abrempɔnyi a yɛbɔ din na USA yɛbɔ din no UK yɛbɔ din Canada so ɔde aseɛ yɛbobɔ ba saa na adwuma obi a yɛ ne yɛde hyehyɛ ano ɛyie no ase ɛyɛ buffet serve yourself ɛkyɛn sɛ yɛabɔ decoration obi bɛware hallelujah amen sɛ wɔanum nyinaa mu no sɛ wɔamma kristo m na kristo amfa ne tumi anyɛw na wabrabɔ a wobɛbɔ nyinaa akyi no wo sɛ wu kɔhuna ma ne wɔasama do a wɔama wiase kora nkɛyɛ nti honhom atade a ɛnyɛ a ɔbɔnefoɔ no de ahyehyɛ dodoɔ no a na ɛdi ɛnya wɔ asase yi so no ɔdɔfoɔ ma ho kwae nemfa nkɔ nsuom ne yɛmmɔ wɔ so na honhom no kristo nworɔ saa atade no ntomu na ɔmfa foforɔ nhyɛw yɛyɛ woyɛ kurom ne yɛtete akura ase no sɛ nyɛ kristo ne hu yɛ mmɔbɔ ane yɛbɔ yɛ adwempɔ sɛ yɛbɛsa kyerɛ a menkasa bere nkɛmawu yes kama werɛ nsa sɛe kɛma asɛm ti kama dae dadaada hallelujah amen eti kristo pɛ yɛ agye yɛn ɛno nti na wame yɛaba ne nkyɛn kristo fa aba ne nkyɛn daa amen bɛsɛ wo mfam atade bɛ na hyɛw a wode kɔpie kristo anim ewiase wei no a yɛte mu no ɛda a ɔsoro nyankopɔn bɛba na kristo yesu ɛbɔ kyidɔm a ɔba bɛfa ahotefoɔ ɛde wɔnom akɔ ne nkyɛn no obi a wohyɛ tenene atadeɛ na watadeɛ ho ayɛ fitaa no honhom no wobɛdane a ɛhyɛ bɔfoɔ
Hallelujah. Amen. And I want to say, Christo Bar, attending for a better than a buffer. Yeah, better than a buffer. Now, yet to walk with Shia Christo. You shall go about it. Amen. Matthew chapter 22, verse number 30. I don't know. Anche na me betrans. Be bia wotime kan wa fidie mu bia no. Be bisa wo say, ebra wotie mi say Yesu Kristo ensane ba. So, e dey no besi. E dey no besi. Wo ye Kristo ni a wo kwa sore. E dey no besi. Utie mo nkwa sore, e dey no besi. E mo bi na dan ka say, wiase ni bia nkwa wie ye. Nyankopon bia ma Kristo bia ma o mom ye nwe ye ho. They see no what time no e be besi. Na ye penso de we ja no de beba. You shall go about it. Amen. To aso bra benia. Matthew 22 verse 30. Yes. Na owusori emu no. Was in a owusori emu no. Won ware. Ote was it owusori emu. Na je se nipa wu a ensign. Yes. Tamo a Kristo be nya no aba. Aba Fredi. You will give account according to your works. Aba. You shall go about it. Amen. Yango Owusori emu no. was it owusori emu no. On ware. Ye nware. Na omma wade. Na yensa ma wade enso. Na wote sapofo osoro. Na ye be te se abofo. E wo soro. Hallelujah. Amen. Adofo nom hum from atade be na hyew. Ti atade a hyew hum umuyi. Enti so se Kristo ba se kinkire yi a ubetemi adane a hye bofo ana. Ubetemi atu anya ntabai akohye Kristo e wo wiem. Osi ye be yesa bofo. Aba. Nti wo de check ya brabo no hwe. Ya wo pe biribi anya nsa na wo ba Kristo. Check ya brabo no hwe. Ah, wo pe biribi aye wo wiase ansa na wo ba Kristo. Eboni ogine ni wo we. Oko. Wiase me ma study saade ne se wo ama wani ana ho no ama Kristo ama wo brabom na wo de ho toto wiase ni mu niema bi a wo be kwase a. Aba. Eboni ye oba bi a wo bebo nkwase adwum ni wiase dwum saa ma na brabo de se maba wa no dodo no a. Onu nu nti ne tab na kente ne boarding. Be shi oba be shi anu abo kente duku. The watch kente. Ne mpabwa kente. Brazier kente. Ni pieto kura hye no kura saa ye kente. Hallelujah. Amen. Ebra aboni wu ye. Kente shoto Ghana. Aba. Pacho eboni enesisa wote se ebono dwom. Yemo. Ha na nyansa wo. Etwam. Ha ena nyansa wo. Ye mpanifo ya nano ya 3 months kura ma omu wu ye. Be pacho what is ye bomu din biem. Yemo bi adi. Mo. Esolenso edidi. Christianatu footballer na oboa prison fo bi no. Me pacho owu ya ye kosie no. What is say ja ye boni din biem. Yemo bi Christianatu ko. So dia no pa obetie nyame asem na wako adwuma se no. Na wireless radio phone etana so utie sports kineben Christian Christian hwan radio hwan ana wontimi nya hwan na yese na won ne girlfriend kura no ana wo mon kasa nti anu a wanidi na hwe we fa so be na benya free so fa so bi adi waro no tina bro nti enji ni sika papa gu no botom wo tia na wo de fon atawa so coach ni o si echeji edu time asa so kwa sori awon ko Osim ko he match. What feri nyankopon? Chelsea coach na o si echeji no. So that say. Area say aya fucking place manipa e wo ha. Ade pa bi ani ha. Ade papa bi ani ha. Ayi jutuni ya Daddy Lumba yenya nsie ni ntina ne nwom ye da so bo no. Dear. Ma yensie ni wie. Ehwe di besi. Ma yensie no. Iti mani namfo bi achi. So that say. Yes. Ampo kra nkwanje. Pacho bebere ahombrasiem. Ni wi ase achi enne anadwi me preach kakawadwi. Fa homa Kristo. Na owuo betimi ato at any time. Na onipa wu achi enema bi besisi. Aba. Satade ese ohunhum ne nya. Wokwa hunu amane wa samado. Ahudie mu hene ne nkyai. Wone ye frɛ no amochi. O display at the bonyefo e wa samado. Dako minyakwenya meba beka ho asema kire.
Shanka Obadedi. Amen. Can I na owusori emu no was owusori emu no onware yanware na omawade na yamawade na wonyina te sapofo osoro yanyina be sabofo ewo soro ho verse 31 yes na efo owusori ho de hallelujah amen was yanyina be sabofo ewo soro ho yes ana kwesirafo bi de to dwom yeri tu kwan akọ soro fie na wo be ko obi yana Empimadi kai akodru atwe wo ha ne wombre nina tu atwa yeri tu kwan akọ surufie na wo beko obi yana hallelujah amen me pacho bisa hofa se heaven akwantua yi so entu betima benya ntabai etu akohia Kristo ewo wiem wo se be esa bofo bia so wotade a wo hye hallelujah amen Acts chapter 1 verse 9 yehwe atade a ehihye abofo wo se o Kristo ni papa bia obewu bia no ebe ni bom se pa obedane ese bofo se wo mfam atade be na hye so wotia na ye baifu a sakrawadwe Shanka Obadedi. Amen. So tell na ye kromfo a sakrawadwe. Sakra. So wo tie me na wo tie adwuma mama sakrawadwe. Diabo. Na Kristo chance ye hye ne manso. Amen. So wo tie me na ye masabitia sisawadwe. Twon bema. Honhum fia de oba akoro no. Oba na okoto vibrator na da ne mpa so. No problem da ho. Ebi hye ne bag im. Okwa na oyusu. Christopher we are nche. Amen. Get to that choko. Acts chapter 1 verse 9. Yes. Na ebro kan ye mu nyina wie ye. It yes Christo ni dom no hia ya ono mu be nkra no. Wo tu asuafo no fonto ono mu kasa wie ye no. Na wo hwe no no. Na wo mo hwe no no. O ma no so. Wo ma no so. Na munukum jeni firi wanim. Na munukum hata soro ji asuafo no afiri Christo anim. Na ebro ko no hwe soro ha no. Ti ebra Yesu kwa soro a asuafo no hwe no no. Hwe. Emanima baru bi o santa de fita. Emanima banu bi a no me yare ba yi. O santa de fita. Awurade asamse na omo ye soro abofo. Heavenly angels. Yes. Santa de fita. Yes. Tade fita. Bigina won chen. Ana omo begina asuafo no nche. Ana o kan say. Ana o kan say. Galilee amarema. Galilee amarema. Ana na mugina ha na mo hwe soro yi. Ana ti na mugina ha mapanyima ni hwe soro. Yesu afa mo nchen ko soro yi. Kristo okọ soro no. Obeba sa. Obeba sa. Se de mo hunu se okọ soro yi. Hallelujah. Amen. Ti wo bana obefa hotefo akwa. Atade be na hwe adekuhia. On se ye mpanimfo omubu be se anama omo ntakra se eno me ye de be. Eno mutubu anamboa. Achim ne nkrofo achim no omunam. Anameboa. Apatu pre no omunam. Ebuburo no omunam. Praise God. Amen. Eno nti se de American wonyi ntumu a on se ye wo akuaku a ya form no ewiase. Adobafo wo muku. Ti station master no no aye nhihye no metwa t-shirt. Hye wo no monso. Anampa cho meba. Eku a wo dwon. Monso mu wo mu t-shirt ena matwa. Obi betenam na se wo nhye bia, kese wo ye kromfo. Sana Kristo abusua nso. E wa atade ahohum. Ehye ye. Yes. Me ebi hye me. Asofo obi hye wo. Pacho wo nso bi hye wana. Hallelujah. Amen. Se bia nhye wo a ebe ye dai ana watima akọ Nyankopon nkyɛn. Ntaba befo. Ebe dai brother ana watima akọ Nyankopon nkyɛn. Ti ade bia se nkwaje kwa bia na adofo no me pamokyɛw mo me nsesa. Na ye ma Kristo honhom meboae. Ishanka obade din. Amen. Ebra. Yes Kristo. Oba kuro no. Kasam kakra bi ede treye. Echere heaven. Said the heaven wo kura ne isiti. Matthew chapter 22. Kan kakra bi ebre nti. Matthew chapter 22. Yes. Verse number 1. Na Yesu kaza kire omebuom se. O kaza kire omebuom se. Osoro ahenie no. Osoro ahenie no. Eti se wo ahenie bia wo hia ayefroma na ba. Eti se wo ahenie bia wo hia ayefroma na ba. Na wosoma ne nko ase. Ana wosoma ne nko ase. Onko fra won na obehia won mra ayefroma. Wonko fra won na wo hia won mra ayefrase. Na wampese wo ba. Na so wampese wo ba. Na bio. Na bio. Wosoma ne nko na foforo se. Wosoma nko foforo se. Monko ka kire won na wo hia won se. Monko ka kire won na wo hia won se. Hwe. Masiesie maduane. Masiesie
mediane. Makuma nantwie. Anantwie makum. Ene menyamo nyina. Ma ye me bibia wi. Na ma wi ade nyina. Hallelujah. Amen. Na Yesu Kristo kan kasa we de kire heaven said ye ehosite. Yes. Obianko ensuo ma Kristo si won fancy heaven eda no. Ono ana di ne tumi eye ni nyina. Ye de anase ye beba na nchi wo de akokuro ni. Ana wo chinchimo. Boy up in tinti. Ona ha da ma wo de makoto adwuma. Eti wuntimi ni nyam pratwe. Ebeto ma no ayi atogo. Obefa he no akonya menje. Ewiase afefede e no. Eno na enei ebinum edi akire. Sikasam ni adwuma sam ti ompanyam so mpakira bai. Kristo fa bana nche. Amen. To asobra. Verse number 5. Yes. Wose na one day. Na one day. Wan fan kwa na nya hwe. Wan fa na hwe. Na wonyina fi hɔ kɔe. Na wonyina fi hɔ kɔe. Ebi kɔ na afuo. Ebi kɔ na afuo. Ebi nso kɔdi ni dwa. Ebi nso kɔdi omu dwa. Verse number 6. Yes. Na wɔn aka ne kyekyere ne nkoa ne bɔ wada pa. Wɔn aka ne kyekyere ne nkoa ne bɔ wada pa. Na kunkum wɔn nyinaa. Yɛnkɔ. Na ɛbro hene ne teyɛ no. Nti ɛbrɛ wɔ hene ne teyɛ no. Ne bufu yi. So, eti wohwɛ nkwagye mu a Kristo de nkwagye ne bre Israelfoɔ. Yes. Nanso Israelfoɔ poe. Debi. Ano wɔnam asomafoɔ no so ɛde asɛmpa na ba amen. Adɔfo no awie brem ne ɛwɔ yi. Yɛsɔfo pani Awurade nam no so ama no kwari gidi asɔre. Aba Antoa Antoakrom aduam. Yes. Mɔmɛ yɛnyi Kristo asɛm ne ntom. Ma ho kwa ne ɛmo wɔ so. Na ni Kristo asafo ntua na ma wo. Wa abusuam yɛmfa wo nya hwee no. Kristo de ne tumi ebesiesie odo ayɛ biribi. Hallelujah. Amen. Yanko na mempɔ. Verse number 7 no. Yes. Na ɛbro hene ne te nsɛm no. Ɔte yɛ no. Ne bufu yi. Ne bufu yi. Na ɔsoma ne dɔm okokunkum awudifoɔ. Ɔsoma ne dɔm kokunkum awudifoɔ. Na wɔsi wɔn kuro nyinaa. Wɔhye wɔn kuro. Ano wɔsɛ ne nkoa ne sɛ. To ɔka kyerɛ ne nkoa sɛ. Wɔsiesie afuhyia no deɛ. Wɔhyehyɛ ayifuhyia no deɛ. Nanso. Wɔn a wɔhyia wɔn no. Wɔn a wɔhyia wɔn no. Ansɛ wɔn. Ansɛ wɔn. Enti mo nkɔ kwantempɔn ne so. Eti mo nkɔ ntempɔn so. Nkwanta ne so. Yes. Na dodo a mo bɛhu wɔn no. Verse number 2. Verse number 10. Brabe 15 hɔ ma me. Verse number 15. Ɛno na Farisifoɔ no kɔtu wɔgyina. Dabi brawachi. Verse number 11. Na wɔhene ne baa mu no. Ɔbɛhwɛ didifoɔ no. Mo wɔse wɔhene ne baa mu na ɔbɛhwɛ adidifoɔ. Na ɔbɛhunu onipa bi a. Na ɔbɛhunu wɔ nipa bi a. Ɔnhyɛ ayifuhyia no atadeɛ wɔ hɔ. Wɔnhyɛ ayifuhyia atadeɛ. Hani asɛm no. Eti you cannot escape. Ensiniki emewura Kristo asafo. Atemuda. Do you gidi ni a mesrɛw sum Kristo yie. Hallelujah. Amen. Enipa bi de tene ne bra ɛbɔbɔ bra me last quotation. Saafoɔ no huhuma taade kronkron no omu wuyɛ no Awurade de bi ahyehyɛ wɔn a ɔmo twɛn sɛ Kristo ba a ɔmo bɛkɔ heaven. Awurade ama ɔmo taade ne bi ahyɛ. Hallelujah. Amen. Me last quotation no be ɛyɛ Revelation chapter 6 verse number 9. Revelation chapter 6 verse number 9. Yes. Na ɔte nsoano ɔtɔ so num na no. Eti John so hunu sɛ wabie soro na ɔte nsoano bi ɛtɔ so nsoano. Na mehunu no Onyankopɔn asɛm ne adanse a wɔde yɛ nti. Wɔhunu Onyankopɔn wɔhunu de ayi. Wɔn a Onyankopɔn asɛm ne adanse a wɔde yɛ nti. Onyankopɔn asɛm ɛne adanse a ɔmo di yɛ nti. Wɔkunkum wakra afɔrebukyia n'ase. Wɔkunkum saafoɔ ne nyinaa ɛsɛ saafoɔ no bɛbɔ abrabɔ a ɛfata Kristo. Ɔmo de hu ma Awurade. Wɔhu ɔmo sɛ yɛkum ɔmo nyinaa ɔmo akra. Ɛwɔ afɔrebukyia n'ase. Ɛwɔ afɔrebukyia n'ase wɔ Na nyɛ. wɔde ne kɛseɛ teɛ mu sɛ. Eti saa akra wei ɛde ne kɛseɛ teɛ mu kyerɛ Awurade sɛ. Awurade. Ɔkunkruni. Ɔkunkruni. Ɛne ɔnokwafoɔ. Ɛne ɔnokwafoɔ. Enti wo mu atɛn. Eti wo mu atɛn. Na wo ntɔ wɔn na wɔte asa so wura yɛ mogya so wura kosi dabɛn. Hallelujah. Amen. Akronkronfoɔ a ɔmo wuo na ɔmo kra wɔ paradise. Debia ɔmo teɛ mu kyerɛ Awurade Yesu Kristo sɛ ɔmo bu atɛn. Ɔnyɛ no ɔmra. Ɔmo pɛ kwan akɔ heaven. Paradise wɔ no ahwafono. Yɛ kura a yɛmfa nsansie o. Ɛyɛ ahotifoɔ kuro. Yɛde kronkron yɛ ne kɔ. Sɛ hu ma atade a ɛhyɛ no ho nte a wokɔ kuro no mɛnyɛ yi. Ti bɔne bia a mepakyɛ wotimu bia no ɛnɛ ne wɔdom brɛ ɛnɛ ne nkwagye da. Yishanka oba de di. Amen. Kan ho o say nsi. Revelation chapter 6 verse 11. Yes. Na wɔn mu biara ntade fitaa. Nti ɛhɔ na Kristo ɛma wɔn mu bia atade fitaa. Na ɔka kyerɛ wɔn sɛ. Ɛna ɔka kyerɛ wɔn sɛ. Wɔn ho bretiawa bi bio. Hallelujah. Amen. Atade a wɔde ma wɔn no kyerɛ nkunimdi a wɔn abɛdi no wɔ asase so.
meka revelation no nka ho biem ebere nkonti obi a wanya saa hohoma tade fita we bi ahye no wose we mu na adi ewiase ahohia ene ahokyere so nkonim eno nti no mabepie onyankopɔn anim na omo ba home afiri omo hawo ene omo mani ye wo kura wamfa nsiansi nti adofo mansa ne beko kuro no esese me no mienu timi ehwe atade kronkron a kristo ade ahye me no mienu bra ya ba kristo ye hweso yi ne yetima kokuro nim se wote ha na wonim kristo a me hyeraw fa wo ma awurade ne na awurade nhye wo trene atade re bi na bɔhyɛ no ɛyɛ wo ɛne me ɛdia nhyira nka awurade di adom ti amen Amen.